ne de ne ahobrase kwan so yebama obibia kwaba aha NYANSAPO TV na mprempren de yewo krobia Asante kotokohene na himfie eye kotokofiem ni nyina ne se ne eye na Kwabena Bonsu oboshen asene ekodi adonten na nanom nyina firi Dompoase ebe kan nanom adonten komase adonten fo ho am ya besire nsoye na ye kan na ya kire mu a na se na wotwe etwa mu eye duoda ena nanom ebaye se ye hwe na se de Dompoase nkonwasem wada ho ache ye de betu ewuranim ayewura eso bo ohima no ba se hwan na opese wode ne di ade na ayema so e ma yewura so te se wono ha na busuapani e osaye ne wofa ena opese wode di na ade na kasa ni nyamu na busuapani esanse na konwa ye apunwa na oye wamamere ne amane na yewura no ho ansa na watimi afra edwa no nti na nanom ye se ene yemfa ne nkosi patoso na amamra ne amane ese ne fata bia yenye no wompa obi obehwe kire na wadi abusuapani enti enne na bre ama kwan se yede na Kwabena Bonsu beba menchef kesiem na yebesire nsoye ede ama no enti yachi haidie na ese na nanu Dompoasefo ena ewo yachi a yebesire nsoye ede ama yewura ebe ma obi bia kwa bebesa da obi bia asebiem Nanano mebre edruse eye sede ye hyase ye medi kaka ye no se na Dompoase eye na Kwabena Bonsu oboshen nananom ene nanu adontenfo nanu achiame ebe fa ewia ede nakọ setu penso enem na wakosi bebi akire no enti ye hwede a na se ye de na Kwabena Bonsu nanu adontenfo ka ho ene ye kosire nsoye bi ede ama no ti premprem de nsoye mu ana ye kosire ede ama na Kwabena Bonsu How much of I never tell, sir. Ama atu yebra te Dompoase person fie enseni na ye no ati akonwa no so kugina oye ni o ma bia na mfra ma info e ka chense suban o de di wontumi eli akonwa ti wonko ma akonwa ne beto ho na nu ya ono ma kwan te busuapani ne ma me de da ba be kire no ise opa akonwa na ma busuapani ka se ampa ope ada Roma ni e wosi ye bia mani bia wosi e de fam bia ye wie na no bia patemsa aba enne ena ye ba besre te kwan de mu a wasi bia kire ne bu fo ba peli de de ba ko so adam edu de chini na se kunya no so de ma se be so peli de so peli so ope kasa ne o de ma peli fo ni na se wa de bu ko ni aso peli ada do ma no ko ro no ho amane ko so ni se apetem ayi bibi ewie ne no be se ono na tu amano so da we anu na na odi be petumi na so basu no ani ni a enu aso be jan kwan de tosu bio eye impuntu se de wiasisi kono obia bripuntu aba ne mpaso aso enti se wo ti ho na se wo da na so ya se me de me yo hini na aban de bagrowa enti sa se ya yire ye ho ye forso anya de aba sabaya mebru no omuso benya adwumae enti ehoso ye pese wo hwe na dia ka twato ani se aya wo maame ya oye oba panyi ewo Dompoase
Wakyerɛ nananom nyinaa sɛ ɔwɔ gyidie kɛse pa wɔ mu. Enti wo bɛyi yɛsrɛ wo ɛmɛgu n'abɛm na yɛ nneɛma pɛpɛpɛpɛpɛpɛ na afei so ɛsɛ ɔhwɛ no ndidi nya no. Otumfoɔ Adam Abu sɛ ɔhemaa ne ne mpanimfoɔ ɛne abusua ɛde n'aba preso a ɛno nsi biribi nkyerɛ. Na kyerɛ sɛ yɛwura bɛma atumi na akoma Dompoase ayɛ akɔnɔ. Ɛbɛyɛ akɔnɔ a wɔne mpanimfoɔ a yɛbɛsra yi wɔ anim ɛna ɛbɛma ayɛ akɔnɔ. Ɛnɔɔma bi a wɔmɛdi hene no ɛsiɛ no to bu ase na ɛkyerɛkyerɛ kakrakra. Wokyerɛkyerɛ kakrakra ɛbɛyie. Hwɛ wo maame ɛmɛno sum no yam. Mpanimfoɔ so a mobɛsra yi n'anim mobɛsrɛ yɛwura ntankɛse aka sɛ mobɛtu no fupa amena kwankyerɛ pa. Sɛ mo antimi anyɛ saa adeɛ no na ɔtɔ amena mu a na mo amena tɔ amena mu. Enti mommɔni na hɔ na mommoa no na Dompoase nyɛ akɔnnɔ. Ɛnoɔma wɔ Dompoase. Nɔɔma wɔ Dompoase. Mohwɛ yie na mommoa no. Ewura Adama sɛ ba panyin ne kodafoɔ ɛnya dihyibate naba mankwa mo si bi turu. Ɛnjɛ dɔrɔma mɔtie ne maame asɛ no so pe deɛ ɔwɔ no so bɛdi ɛnyɛ mankwa mo si bi turu. Wɔ hɔnom no nsɛm bebree paa ne firi ba ɔba no ɛyɛ ana na ɔde yie. Megye sɛ ɛso w'ani adi na w'ani adi wɔde ani ne nyinaa sɛ abotrɛ nka ho a ɔboa. Bi a bɛyɛ bi a ɔbɛtɔm sesie wode nyɛdeɛ ne bɛtɔ nkyɛn na wode abotrɛ ne die de atena kurom hɔ. Megye sɛ obi bi a ɔwɔ biara de ɔdɔ ɛbɛsom wɔ. Ɛnka akyi deɛ ɛsesie nyinaa wate bi sɛdeɛ na adɔntɛfoɔ no ka sɛ wo nuanom ba ɔmu mu wɔ akonnwa no so no ma wo ɛnyɛ biribi fa ntoɔ sɛ medeɛ mebaeɛ no mede ɔdɔ ne obuo de ma me manfoɔ ɛma medi akonnwa no de kyɛe. Manhyia ha deɛ na yɛ ntiatia wɔ ha nti menim sɛ wonim bebree na mmom ahenni ko ɛna abusuapanyin die so nko. Wobae hwɛ saa ne mmienu nso yɛ dɛm no. Wobae Ewura Adaroma obisa wo sɛ wopɛ akonnwa yi mpa wogye so nti asɛ pɛna nka wokɔ so nti sɛdeɛ ɛbafoɔ yɛ aboaten ka no nanso tumi deɛ de tumi Ewura ɔhu sɛ biribi wɔ mu nti na ɔde akonnwa no ma wo. Mpanimfoɔ no nyinaa nso de awa ɔmogye awa atu woba no mɛyɛ minim mɛyɛ sɛ mede metaa ba ahemfie ha nti menim na woyɛ minim so a ɛneɛ ɛno ane de wobɛkɔ tie ɔma futuo mɛtie wo maame ɔbɔ wo kyaade sɛ ɔso wonya akonnwa a wobɛtu no ɛmfa ne ɔnya asɛm wodidi ama ne bi ni na didigya wo yɛ anim na nenam sɛ wodidi gya ne bia na ɔbɔbɔ ɔkyaade da biara ɛserɛ wo yɛ ahobraseɛ ne fa ntoboaseɛ ne mpanimfoɔ no nyinaa ntena na wode saa tena deɛ a nsɛ ɛbɛwie pɛwia ma Ewura Adaroma sɛ ɔhema de no aba prinso ɛ monsi bi nkyɛ kuro ntɔ so ɔte wo ho asɛm na ani di wakyi obi a wɔyɛ koya deɛ ɛkyerɛ sɛ de wodwene nnipa ho fɛn no yɛ wɔ adwuma koyani yɛde ayɛase ne hyɛ abɛn adwuma ɛwɔ ɔman mu nyinaa koya na ɛboa ma yɛtumi tena ase koyani hɔ a biribiara no a ɛyɛ a ɛbɛyɛ yie nti ɛno a woyɛ no wonhyira wo nyame ɛfa bi ɛno nti na wanya kwan na wogyina Ewura anim Ewura sɛ wopɛ a mede bɛma wo wobɛdi wo maame de woabɛkyerɛ Ewura adwene wo ho ɛmɛ Ewura nnone ho da wodeɛ yi biribiara sɛ woyɛ no akonnwa na nananom ka no yɛ na ma ɔni na wo akonnwa wosom ne yie na ma ɔni di akonnwa no akyi na ayɛ akonnwa no yie a Ewura aka ne ha obi a ɔbɛsɔre wɔ so biara no ɛnyɛ yie nkonnwa no bɛkɔ ama wo na woto akonnwa no saramdeɛ na wodidi na wonom na akonnwa no buada a ɛnyɛ yie womfie aka no deɛ aka no sɛ Ewura ka sɛ ɛnonyam ɛne ɛdin sɛ wopɛ nso deɛ wobɛsesan ɛma deɛ di w'anim no wopɛ so wabɛyɛ ama no sesa wei ne yɛserɛ sɛ sɛ Ewura de akonnwa no ma wo a kɔ na kɔyɛ Ewura sukuu sɛm wonim nsuo a nnipa bɛnom nsuo yɛ nnipa nkwa apɔmuden asɛm na Bonsu ka kyerɛ wo yɛde asoto fam ne yɛhwɛ deɛ wɔ hɔ a baabi akonnwa no kukura no ɛnyɛ ahemfie ɔmo de anim nyinaa ne ankɔ ho deɛ ɔbaayɛ wɔyɛ ɛho kura afu mo ahonim aka nwura mu nti baabi akonnwa no gu no ɛno ne kane Ewura ne nkonnwa tuntum deɛ
odi akonwa ma wa je di kan aso mo ni kon na o ye ni ye ma no yewura anu aba wa konwa sie mu no e ma na ni mu aseda e ma ni ni ho da na wa wa go ho anu ase yewura de bibia ni wa etwifa no jo afutu e de ma ho se de na nanu aka nyina no poto aka se na se prove obi aron yes mo bia ho se de obi a dwene susu ye na emam e to me di wa chi nyina mu sampa Dompoase de nya wanyina babo ma kuro no asesa yes e bia ma yewura da wo de o hwe mi fi asa de wa kan ye ko kon kan de ke kan de ara na wa nyi no na de be yi wo so no de wo yi e bi tuma yi e wo ni na yi wo o da bi dai da wo so na ne bu no si bi nti wo adama na na no mi na se Dompoase de anu wo promotion abasobɔ ne wanya ni nyinaa so yɛ wo anande wo bɛgye wani ma yɛsrɛ na ɔdaro ma ɔyɛ busuapani woni de wo fi bia na ɔkɔyɛ wa ma na no nyinaa so penso na ɔsi bi nche wo do so me kan kyerɛ mo bi no mo gyina hɔ yi se mo jaba ko ATI Otobon ajebon ni ajumase lobon na ajebon na omase mo jaba ko ATI yom emi no di ajumase Osu mi elu adwumase. Kunka se for osu mi no bijam mi no bijam adwuma yi. ATI. Jom. Tu bo se sebe. Eyire a ese nya hu Dompoase. ATI. Jom. Sina se na mi kanu ba ko. Tebe je o twa po na no ade no ko ye. ATI. And I said, when I was so ye, Subaya, you know, dear, you are what's there, Penua, and Saba, you are not to go here. ATI. Was it that to say, it doesn't see them? ATI. Yum, Yum, Yum. So, my buyer was since I be just someone was it more fair than some of the young man was a book of your worker. ATI. O se sa ba you no so one of the Kujamano. O se jena ni say one for yam so the Kujamano. ATI. O se be Dompoase ba panyi won wa ka say Dura mo fa no go dura bi say the Kujamano be twa Kujamano so. ATI. So Dompoase ba panyi no ada kai. ATI. Jom. Yo. So we stand say what papa ji say what for see so no what so anu so da kunya no as so chuchu pa na so wo pe ATI say chi was yo da we be pe sure say the man the person pay for say mo chama dwene omunyi na so tu wa do mo nya adwa ko be grum ye pe no ATI. So I told was a morning noir and to Dompoase. What the chip will be a moon to trade. ATI. Was the same as I was some miles of Pamadi or was the between what's now? ATI. Someone's going in a downfall and then with the president day. Ya no me to hear the crack, ni na yewe yo. ATI. If die gas go check your bed na ja want to know who pa na wo. Come me. So that gas on to my bill no ba na. What go ahead. Open us up. Come on. ATI. Na to dem go bi an kan je. Was what can say you na house there be. Was what happen wa obi an kan je meeting. ATI. Jump. Woman na woman ni su woman ni. Jump. Jom. Jom. Since I be, Bemay, so sincere, woman one to her, one and two son, be Piera, or Papa Jusu say, one of who could do it, Majinamo, or Catchura, or the one was a penal. It's never what I said. Some don't know what bra, I will ready. ATI. Yum. Sure. So, Brandy, so you can't show.
ya ka we nyina anya setumude Dompoase krono adam pai to obai ye be de shebe she won sai ezo mo ni ko ho so to chichi ni ama sebe aso ni mama sika di manim o se da bia mama sika di manim mo ni krono a Asantehene so monsa no e ho mo nyure no ho obanyi bia ton ne di sa se aye tonie obanyi bia ton ne di Abasa na krono mputu so e ka chire sa na zam nya sika bi oba na se e de kwa nyi banyi ponzo se e nche so na se mo nya sika bi oba so de kwa nyi fie ho banyi wo so se be ho bia de mai Yom. So ma ho. So de me no be bi ni ma kwa to. na za galam se e shemo Se galam se ji shemo wo nyina mo ye bi. Se galam se ji shemo Dompoase banyi wo. So bia wo de kakra wo ye didie. Yom. So we don't kind of say. So now so de mo hwedi. So so say de Dompoase onya brand obema audition nsa. What they say we got some freedom no and then etwa. They say the condition nsa bi bia ono si seye and am me say ye bia no one audition nsa. Na se no nya mo so boa no ama chichi konu makona yi. Yom. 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 Eba se de so ho hwe no. Sabe una tsaku na de busu pani wa kokoduro wa bo brown leader ho. De akoso Dompoase de a shop for me the over bia wuni. Yeah, say some do ka to say. O de show sa. Ka be boa. Asantehene no na yi. wo ba no wo de empo wo mo so de empo bi adi. Yom. Sini nyina gu na mo fiti ase na mo hye. O so ba yi pelifo mi say be o de enko. Ye ma dibi. O ba sini nyina gu. Na fiti bibia ase wo fro. Na ji chima na yi. Oba no. Yom. Ni di amane a. Yom. Wo yi makuma. Yom. Ye mo di. Yom. Wo de do he wadi obi adi. Yom. Pelifo say be o ba yi. Ye ba se de bi o sini nyina gu. O si no bia e bia no lukuredie ni na kuma mfa so no. Amajo no yi wadi bi. Pelifo ni obi adi bi adi bi. Na no so sabe ya mo de akumapa na lukuredie beta na chi amaji chi kuma ayi ama Asantehene. Na mo mo ano na mo tare chi mo bibia ni. Yom. Yom. That's all. So, a bomb for the him. I could try. Or said, I know the papa. No, said that we are sort of from them. People on them. I was a confirmed bra. I check him and my. Then it's your friend, my way. That's what you feel. Sure. Yom. Sure. The Biazan so in your mother to your own said. Rachel, me. That's the Fias of where Macadina. Yom. Sure. Yom. Was this somebody number one? I brought one to Puma and Puma. I don't know the it is somebody in your head, one from Philip Bias and Jabba. She never heard this in Yom. Sure. Yom. So, how to tuning in? To the Biase, I go carry Dompoase na. Then you have the tour. But the sound moving out tuning in. No, the way you come on. So let's talk to you now. Be able to see. Let's say we see them. To say we don't see. You know, come be all by a man. Sure.
So we are so that we are so don't pass it that way. Also about John change. Yo, so you don't come for no na go check am but the sound when you come one. Now one for so that's the banner the will be our if you want more. Come on, come on, that's a bit pajama. So no one so go to tours and then the one. Who can on this some woman make us say, "Who could do my yard?" Because they did only from our and originally one day. Don't I told you say, did kind and what to them, what to do? See the top of you, they were with your hand time and for hand time. See you put away when he now run for one on one but so Debbie. Was this say what I was about for my phone? Say, I'm power of Brazil. Sure, say, so only the dear woman was a back. The body and more do what? So, to get a hand time, which I must walk. What shall you see so? The fair animal why the body for the room on the park on pet. Tina walk out from Mauravio. Yum. Yum. Baha will da. Will you create a bob of a saying Nana? Ghana, your boss on the best Amano. Over says a bit, Ura, dinner with him. Yum. Sitting down, Passabe to us. That's something you call this on Sano. A ditch, never when you're messaging. Sure. Since my put the Mawa, I don't know. Bonsu. My dear cousin, to a big down. I don't know what the chair you are canceling that show. Say, obey, can you know, and so obey was super good on after the month who said, I would dinner. Yamu Qua. Famo Brassier, Papa Monville, Sampa, Papa so to pass him. Who pays so, if I let you to pass on to pass his son. What Munyam Renner? You are with your hand time. Which you be on pay to see the bread I put with the pack on pay. The candle passing, say, bring in our home. For a butler, for Sabi, and for Sabi coming now, but that's a bad time. Oh, by dear, you know, their time before him, and also Kayu was not catch law. Oh, what you are never these songs, a double song, sir. And may him. We now say, we were born in one, about 2 years. No one at home said, I didn't know to know that time. This is we have a compound for him. There was no one who told Debbie, you wrote it. We were cousin, you was sister, they are not going to run in a bad, Sinasem. This is why you are not San Bruno or bad, Sinasem. I wouldn't be a Wabakacho. Put a really was the fact, the bottle, the fact train, so we could do the answer on the patrol. And now my soul said, I buy a good room in 3 good and then the class is here on Pensa, but it's to be surprised. We also know you, we shall say, I not to come on to a show. But that's if you are, and it's out to. Shall we have a shy? So to find them going to say, when I'm not the breaky, when I'm not a sugabi, when I'm not a tobacco. Some bar men are the best one baby, and one of my baby, maybe to us all. Lura, and one hour I shall be. Remember when you we are sit down. Mesosumba. The free maybe Sumba, what they are shaming.
me mo ne mo wi asida wo frɛ ma no pa envia anado meba wo frɛ me da ma kire wa am tonta kese
Samio.